ko hina himfi enne sebi so sebi na de yero santagene ni pese na na bafupi ene ne ko den kwanza man aba wo sha edon no e broso esanse oyo hene kase eba e pese enu ti na ye be bom komo esanse be na watwe mienu ni na na bafupi e ko so ayre kire ye kwanza man no e won sensempi ena tachiman e bebu na sebi so sebi nya ba mu ye bunu nchembe bo mo e kan mo se enso namta e ye kwanza wo na kwanza so sebi nya de ro santagene no ko de kire ye what the man ba enso so de chef so wa ba be yan fa ya ba ya ni ohema e ba be bo ho enkomo ya ba be bo ho enkomo meni mi nua na ade enkunsa ade bi e mo ajo ana me mo ahanso enne afi ye wo e de kan santama asetena ye ro santama wo de ni piesi na na ba fu ensaye ene de atia ensem ni na mo fra mo sanse motia mo je ne se nkranza ene ro santama hene dia de nkra miensa ene tekere nkranza ena ti nkranza hene eni kwanza oba sante esanza sante nkranza nya sante sanse bi se otia ya wo je ne se ano de ya se ayake ka biadie aka biadie yete Ghana yetumi wo se kro bi wo no ma se asoma se bu fia ana kwate kire ha ano de ya gitu ada na se bembrodi asante manyi na awura wani kase na na mi bodi na aka so bi bodi so a oba mi mu asia ma obuo ni ani die nti ada na sante hene ya wa ko kumu nipa dua konkron ansa na wo ja kire na sante man yo wi ase ni na ni mu se sante mawura danso na na fie kobi oba ahema ahoro yamo ne ba nyansa ni King Solomon sabem pradu asanse wo ya anya na abeka nipa de bedu nwa danse na india danso wi ase afọ na nyina esanse ne ye na ho fama na ho keka ni mudie ni nyansa ni mpuntu sam nyama oye no ena ma wi ase nyina hu no enei wa ya tse pampa so dua o ta na afọ nyina tenten sante mawura ama ni nyansa ni bonyam ayefe o ma hini ayefe ewo mpo ewiase afọ na nyina oba ebibremu a na oba Ghana eje se bibremu atoye no sante mama sabem brother sante hene wa ma ahini ayefe eno na nam so na nkrofo bi de esua no nanso wo busua na se bo mfon sansa de pa de hwe ne esua nya de bone na nayi de ba na de nyina ba fupim wono no obeso ache no wei aya afimpim mienu ene aduonu num bosum ye di kai enna se ya da asante matna se sante ma de di kai ya odi atanse wo busum eje se ne ba no ni tipa te sesa bem produce na na ashopare wa ne ba no tipa enai obe stress bi dia tiare papa sabi wo sini mpona de nyina sante mawura ni timu ya ne de sasa wa de banya se kotokwan na wo no ena ni timu ya ne de ne kwa da wo te sa abo suda da ya oda pumu obi nya se bia nko baby den so intense kotokwan ne wo se be beni mpo enka won sai That's what the son of us away future. This auntie was sipping a chest up and listening pony, Papa Diana. I'm a one who said, Santimera, Copia Santa Cotoquane, in the background was CBB, a test of money and to Tonasi, and Nutin and a one if I find it is a it is a bit baby, Walkers oh, Santimanera, or Santini, what you come say, now I didn't tin and you couldn't Kwanza. That's Sabi, only my dear bar. Bet eye edida ho ene wo ye ya na nanam kanetete no ya yankotena kurase yankodo koko na su ya na nanam kotena kurase kodo koko obiri wo moja ani ma ye no wo mo ka asem bi to wo se ebi anapani atakura ofri nsuta okono okotechire sebi na kura wo di nsuta to so se de be di kuro mo nsuta ni bi bo se mi nua nsuta ni wa enti anya nwanwa se satima nyina wura ankranza ne dia one walk ye okuni pedua konkon asaro de cheche na santeman woku anu okupade se be pedua sanya ntokwa no opeda bi na no okupade no opempuntu onkaba mu ani se ba cheche Ghana ma na ye fe ani tie nei sana de nya ne baba fupim obe so akire no no obi ti ba bi no wo se be pedua sa ankranza yo hene dia no nim de oka oni kwa na ko ye eti no abakosam ana so otumfo our address asanteman our address wona na no hene bi ko ya na akosi brani no na ko wona na sikadwa kofi san seven producer konfana to yi sikadwa kofi ma wona na wanyi sikadwa kofi ama na na ni broni bi ankode a eche sa wona na oni abakosam na so na ni sikadwa kofi yi sikadwa kofi ma wona na bra abrofo no na no ko ye dia na our address na so Ghana members
ebi antisa santan no kwa weafua wo ya hinu mu hene enne ne ba na de nyina ba fupim wa be so ache no etima fosi a wo kan ya na wo so odi so ache no enti na wo hye eye dom a enkranzaman esanse ye hwe mfoni bia na omo kase enkranza na nanom atena nkunya omo se omo makuma ase na ya mweso ya wi a wo mweso ya wi ene hye dom a enkranzam kene e dia ye den aba wo chene me just say wait let's say to me wo baby wo hwe dom na nanom nkranza e dom gracia chichi ni bencheye wo nyina bebo mu no mu di na just say odo kese ho e just say santimeru ne ba na ebe so ano to me wo baby anti so mu nyina ado odo abodom no mo ba betare che mre so a wo ne ba na ebe so aye obi nya asa bia nko baby ho na benya se wo hini be ko so anu odi na chire anti na ba fufim so ba ko bia sante kotoko hini fie nwam jansa ye bo afutikasi awi adwente na fie ko bia roya mo ne ba ni pokin so mo nyansani wo na se wo bagi chire wo ne papa nse wo bra wo so ache na dis wo yesa na dis edom di na chire esanse mpani se edom ani sa de oso ntakache na edom so do de ohene do no ani so ohene be be so ya na ho a so odi achire no so ba no ba bua me nsoye no edi ni na bi kasa be nkwanzaman ene asanteman enti na chese ene die ye kasa se nkwanza wo bra nkwanza ye ro santekene dia na echi na ebi eni besansa asantutu mra ni wa chire si kura otu mre no e wo so enti won mo ye dede e ka de won ni mo konko sua de sana wo ka o won be sua de chese o ka se nkwanzaman eniwura sei edi enti na eniwura yesi pete mu asase na okwa bia na obi agina asase ato adum onye sikansi ye enti na da ono nchese nya obi dia saka yesi so anka abatu kuma asefo nka nya mi kurasi ni me ba befa eti nkranzama yo tumfo dia wote ase obi antumi ntina ba bi ntoto ayampia ade ya hoya ayete sa wo papa owaro maame na maame amane bre ya ntina wade ase na papa ko ware foforo da bia atwe kura maame sa na de na tie so ati ase na maame wo ye ni ya se kana ni mote akwada so tia ware ase eti ya akwada ko bu sa maame se dia no ya papa na mom emu ani mro papa de na akwa no obi a tena ba bia no beto no eti me dia dia me kan se obi ti ba bi no wo kan nsam e na se kuro bi ni wura e ya o mu kompon ko na ti se wono so bedru me bi no na ode ne nsa kire kuro bi se kuro ni ya ne dia what you say na ya no me na nyawo eduaba na nyawo eti me so emfa di bere enke kan se bu no emfa ho ya enke kan 7 bredu asankwase asem na fa odo ni nyansa e ka no kure na basa wo so wo ka de otumi de akokodo sansa basa na wo ka de wo ka ye ntu se na wo sa so ka de mu ani banya bet so wa nya ma wunu ya no man ketu wa nya ma ruade wa nya ma santinyi ntro wa nya ma ho eti mfa ni bere enke ka de onim ma no kure na de da na no kure ni akasa ma no yeah that's it eno bra wanya de amaye ene ye ne de bi nkunsa ena ye ne no etwetwe nkomo fa ene bi nso ya eye se bi so se benya do hene ba na naba fupim enkranza ma hene ebi swai e de kire ne sepre kope ena afa so woni de nyase ehene ebi swai ene ya satma ya setena edikan wa fimpim yenu ne aduonu enum asetena edikan ena ensema yero santehene ede to na santoma enim ansana se bi so se benya do odin swaye no eno so de ba ba songo na afa so ho ade ese se yesua no eno so se yesua midin ede ma me fi so twede mpo nyankopon ya adoma ye be se hye makra
what we say the years ago. Say, now I say, money why the catcher will say, well, this year would be at the end against it. So the kind of we see the catcher before we have what the branch here, you know, all the ideas they will say. Well, you are my company, we from a company. And you would have a part, you pass a million on traffic. You come up with what I'm going to say. Sir, and France, you go back. I want you. I didn't even took that. Now I am saying, Mamma, I didn't wash it. So I didn't even took that. They make a call here. You want to say, say, I am fat. Say, and France, what this year will be at the other side. And France, what do you know? I am a comfort. I am a comfort. And the idea is not. Say, you are going to it's a year now, and some you, they told you, who said, you got surrender, you got surrender. There's a book here to us. What has it tell you? Just a woman, then a year, and the years now, all down the year, if you want to be an insolent, you got surrender. But classic, I saw where they are surrender because of a year they would. What is it? It's a woman to a catch of woman shaving, seven of the woman who said, Sebio and Prasa, a crack, I am a comfort, and I said you, where they are here. From a book. It's in present putting in the what does it? It is sounds and I almost won't be almost asked for. It is a be free people. That's a be for the summer has one. What one I hope Papa? What's in the what does it? Only ask for kind of for what does it? No, I'm telling what you want to before it. What does it? A cool for so make Bibian will be seen, Bibian will be seen. Chrono and yet Sabio, Chrono and yet Sabio. What does it? Chrono and yet Sabio. Chrono and Bibian will be seen, Chrono and you. And Sabio, what is right here? I will be the idea. Or want to be catches up on this year. You can send it to put it in the paradise. Now, and some of the humanity has also human networks where you are not as a you will also have a account. They say, you will also have a room. And since I am a silent minimum, that's what you did. So, what's Wahini Asebio, Kenchas, Wahini Asebio, among when you find the Wahina Africa, the whole Africa. So what I said, what we know, Asebio, and you start to Wahini say, I saw go this year, no more need you, and now so sorry about what you do. What did you now? You said, over could drive back on the ground. It was actually what you so what I said, thank you, this will be ready. So I say, so I am. And the Yami or don't, we are just a guy or don't know to be so I actually around. There's a one person on what I say. It's in the enemy, and the Yamas, and the Twitter was set I am the head, not in the day. So you are a branch here, our free plaza. Also, every side, actually, you can not the end. It's a now, will be I said, send you on this branch and I will actually if you saw this branch and I will show you from a book. Opa, they say, more Mohammed coaching is hard and say, what is a branch and I will be sorry for the free. Who from a come here this year? It was actually it was the anyone. And we tell them, be a cousin. Well, it's our country for what it was. The entire bakers answer. So, what you see a forward. That's a wood sign entry. In me, a but a wood sign, but a wood science who say, as a wood sign.
Maybe so said the Sumania was actually one was actually woman in a and it's a Sumania and a penny. That's a woman, I get one. No meaning if a Sumania, a quarter of the Montana. And then to the South of Cassandra, who's actually all the Ocas of who's actually. Every say, come on, it's actually a Sumania, it was a Sumania point. And tell it to the who's actually. What I said, it is a Pasad and it's reaction. It is a Potomo, so I was sad. I want to mind him and you. Let me find about you. Support the Sonia Busua, your way. Sadia Medica, Mekaya, no send a Yokotofie, a Yakodia Santapango, 2 first in Namicasi, and then Nida, Edikawa, a few more ultras. Nano, Yenisa, and Shire, I would do me, Awaha, Na Yane, Opinion Asia, Yabu Sanidi, Na Yanedin Kumokakra, Afa, Onoa Casa, the Chrome Transa, Opinion Wapa, Evidence of and you say, a certain be a Kosoa, you say, Yeniano and France, Marina, Aditrada, Abba, Kotokofia, and some of Dorma, Yabusa within Family. Nanya kwa baby o madaro mabru ene ya unu say na ankran samman nyina ditwi adetrada aba manhia kotokofia dumadi a ekoso no say na wosi ehunu na de na obeka fa ya mze dumadi de tiawa ya ka ho sema ni nyina na say otokoye ne PSC na ankran say ne kwa mbafo otoso abakwasa so say to edukai and a woman and I said to a toss the parents and the bath out of not as a neck so like you na yeshabra na nana bafupi obano yehu se agro edinachi sabe yenimse asante mamle na mane kwa so se yewura to ko hwe trasia agro bia ye din nso abra na bafu pipu wo ba ne de wo ba se bia kire no yehu se agro edinachi wo se se die ntina na ba na yewura trasia nso agro ne tio edi ahimo bi ni na ne se ye dina ko to ko fie de ne ka ba kwasa Fransa ine de sikede ko fu abaka sabi eburu sabi eso ono kwa uhwe sabi manhia ko fia so ahene transia
wɔhene ba atɛm ɛna wɔtumi ba atwa to apɛdi ɔno nso tumi ba na ne ba nkransa sɛ nkransa hene ɛfiri nkransa ɛba na sɛ wɔduru tafo ana baabi wɔbɛduru biara na ɔsoma kyea me sɛ mɛbɔ ne papa amanneɛ sɛ wabrɛ ɛnti ɔmbra mɛfa na sɛ wɔtumfoɔ de napakan ɛne atwene ne nneɛma kɔfa nkransa hene no sane sɛ sikadwa pie sie no enti sɛ ne wuru sɛ ɔba no ɔto atuo na sɛ wɔbɔ ntwene a asante abakan ne tiri yɛn wɔkyerɛ sɛ waba wabɛduru a ɛno nso na bɛma ne papa ate sɛ a obi a ntumi nyɛ deɛ ɔyɛ na meba nkwansa hene na saa bere wɔ nti na deɛ tiɛ pia yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ pa na sɛdeɛ yɛwura ɔseɛ no no na wada roma yɛka nkransa yɛhu sɛ nkransa ɛyɛ kuro kɛseɛ yɛ ɔman kɛseɛ ɛwɔ borɔ ɛma ntam yɛka nkransa a na nabafo poma ɛnɛ ɔbɛsɛ biribi akyerɛ ɔno ankasa ne papa na ɛnɛ ne tirim dɛ ɛbɛpagya akɔ anim sɛdeɛ ɔsi pɛ no wada roma yɛka nkransa kuro no a nkuro sɛi ɛna ɛka bom ɛyɛ nkransa nkransa kura 276 villages kuratoɔ ahanu aduɔso nsia ɛna ɛhyɛ nkransa ma yɛsɛ Ketapɔ North, Ketapɔ South. Ifiri Ketapɔ North, Ketapɔ South ɛkɔ no, wobɛduru baabi abatɔ kuma abatɔ panyin wobɛkɔ akariwura kura kawumpe pɔɔtɔ alasɛ kura katere so dawa ne nyinaa kɔ nkransa hene ne gonja hene ne di ɔ Blackwood ɛda hɔ ɔne tɛkyimahene na tɛkyimahene abɛbɔ hyeɛ wɔ fia so ɔne na abɔ hyeɛ ɛwɔ boroma so na nkransa hene ne mankɔgyina abɛbɔ hyeɛ na ɔne na afɛ so hene so abɔ hyeɛ eti nkransa asase so asabi bredi asa eso ne papa yo nanu ya bɛda wase yɛtiefo ne ahwɛfoɔ sɛdeɛ ɛyɛ nana ɔseɛ no ɛsɛ nkransa ɛyɛ kuro kɛseɛ ɛyɛ ɔman kɛseɛ a sɛbe yɛwura n'ani di akyire paa kyɛ sɛ ne kuro kɛseɛ a wɔno ankasa ne ba ɛne saa ɛwɔ hɔ na wɔdaroma na ɛyɛ ɔno ankasa ne bɛbɛsɛ biribi akyerɛ no anigye bɛyɛ ne nkransaman monya ani gye nkransa ma nya no sɛ bi ebu sɛ pɛ so wobɛnya sɛ ɔrefu bube si wonya sɛ bi fu awo afa ɔwɔ na tefu san sɛ so wo papa ne amerika bi sɛ wode wawa na sɛ bi ahemfo agu wiase afa na nyinaa titiri Ghana ɔne bɛnya sɛ sikadwa wo kyerɛ nkransa sɛ atɛyene ba no enti ɛyɛ nkransa ma wo a wohwɛ bus dodo a yɛde baayɛ bus kɔ aduasa Ketapɔ Gyema woba bɛhwɛ nkransa north nkransa south Ketapɔ north Ketapɔ south dɔm aba nkransafoɔ ma ɛfiri nkran ebi kura atwa taxi firi abotire abɛdura ɛnam nanaba ne tia wohwɛ sɛrakyi fa nyina ma ɔne ne dɔm ne papa ne nkransa ɔne dɔm a sɛbi ɛyɛ wangarafoɔ a ebi kura ante Ketapɔ ebinom firi baabi ɔmo nyinaa bɛbɔ kyi dɔm ne nyinaa yɛ nana kɔ abafo ɔtɔ so na ne ho dɔ sɛ wɔba ne papa wɔ wasama ne nyinaa gye tum na nkransama nyinaa gye tum sɛ sɛbi mbraduasa yɛyɛ asante a yɛnim sɛ bi a ɛnkyɛ koraa kɔtɔkɔyene sɛ wobɛkira ti asante east a ɛfiri aduanom kɔ a na kyɛ sɛ nkransa na bɛyɛ capital nti yɛyɛ ahowaho a tuga saa de yɛgyina ana wadaroma awura ne a yɛbɛda wase bebrebe yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ ani sɔ ne anigye soronko a nkransaman anya ɛnɛ yɛnya nana ɛwɔ ha na media dadi rumba bɔ num bi ɔsi ɛnti obi a ransafoɔ yɛyɛ nwomba no yɛntie de obi ka wote ase yɛntie de obi ka yɛnya akase yɛwɔ asante no asante a yɛkɛn wobɛdu nkransa mpoa na kokofuɔ yɛde kokofuɔ ɔbroma ntam baabi a na sabi na abafo pem firi ne papa anase a wɔkɔ no ɔne adudo nyina tu yɛ a yɛkɔ no sabi yɛde asante kɔɛ na asante ne sɛn wobɛdu nkransa yɛ ɔbrɛma yɛ hɔ kokofu a meka firi asante kokofu yɛ ɔyoko ɛna kɔɛ ɛna sabi mbraduasa santehene ɔboa ne pama no bɛtwi fa ɔmo so ɔde nsase no nyinaa ma ne ba ɛyɛ kɛn buru nkyɛmpem de odu apa na mefa no mu na mekɔkye wa woyɛ ɛhene wɔ hɔ bio nti bere a kɛtɛkyi adwemako dɔm to ɔna ne bɛfrɛ no buru nkyɛmpem de odu apa hene asante kɔtɔkɔhene ba mmara ne ane yɛde frɛ no nti ɛnna yɛaba yi yɛbɛdara asante ani
ama obiara hu sɛ baabi a woti bia wo kasa bia no kasa bia nyɛ wu ensi baabi a Nkransa yɛ Asante unia mpo Nkransa yɛ Asante na mpo memfa ne sɛ sɛbia buru sɛbia so Nkransa mpo nyɛ Asante ne ba ɛne yɛ sɛ Nkransa yɛmfa ho nkɔdɔ mu bi a mepakyɛ Gabon ɛne America hena nka abɛkɔ Gabon ɛne America hena nka abɛkɔ America wote aseɛ ɛnti America ne Asante man Ghana America ɛne ha nti Nkransa hene ɔne na kurotoɔ ahanu aduosia nso no nyinaa so Asante man umpo wopa akɔfa ahomahyɛ akɔmfo no wu ɛyɛ Asantefo nti deɛ ɛka kyerɛ mu ana Nkransaman aba Nkransaman wa ɛna mpaeɛ a ɛdwa mo ase mmɔntea nyinaa na hene badea bɛda pakam nananom bebree ni kuro na Nkransa hene wɔfra pakan a wɔkɔ ni kuro ne he Amakom nananom bebree ɔmo ba na ɔmo saa kyerɛ wurawi a ɔmo fra pakan kɔkɛ tiɛ ya no baba Nkransa hene wɔ kuro ni kuro ni Amakom ɔsi bibi kyerɛ ne papa wi a yɛfiri a yɛkɔ Amakom nti yɛbɛsrɛ brɔgɛs no da bia megyina baabi a meka sɛ brɔgɛs no a moyɛ foto a na mode kɔtɔkɔhene foto ɛde toto hemfo bi a sabi bɛdi berɛ de kuro di berɛ koraa ɛmmɛre hɔ no mongyae na nyɛ bɛ ne Santehene pɛ wode Santehene bɛto a afa ne to hɔ na twerɛ no ho asɛm kama ɛmfa obiara nto Santehene nkyɛ deɛ Nkransafoɔ ɛka kyerɛ yo yɛtiefo ne awɛfo yɛbɛda ase na nampa kyɛ ɔda roma wodi ne bio nana nyako abɛbi yɛwɔfo abusuapani ɛyɛ nana nyako abɛbio kokofu abusuapani ɛna de Nkransa ho nsɛm kakra ama yɛyi na nana ɛkyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔn yɛ Asante prɛko pɛ wɔn nkyi paa ne Kumase Amakom na ɛsɛ Amakom hene n'abusuafoɔ ne nuanom n'adɔfoɔ ne wɔnom enti na yɛwɔ no ankasa yɛwura ne piesie wɔsi bibi kyerɛ ne wie a yɛde ne bɛtena pakam ne yɛde n'akɔ no ankasa ne kurom ɛyɛ Amakom Nkransa ɛyɛ Asante ɛyɛ Nkransa yɛtiefoɔ deɛ yɛbɛkɔ so wɔ ha biara so yɛbɛkɔ so na yɛde ama mo na yɛhu deɛ yɛkɔ so ɛwɔ kɔtɔkɔhene efie yɛma mo ɛmu yɛde mo se a ɛnya wo ɔpanyini yɛde mo so bebree ɛno ɛyɛ so bɛda mo ase